na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat Owasa Kenya won ho ebiomu anwuma no de mu odin ene won watumi aye wo poyamantemu ya make say nipa nwotwe watumi ache won se galamsey wo tu ne de mu odin wi ache excavators no ne ade waje bia won mabo won sesen ye wonwuma nso won akwa ho ye nukura stream eno wo assume kwa bibrem bensimu NAIMOS adwumayefo be seduanan na ache ho agu monten so a omo akopiem ewopoyemantem na omakɔkyere galamseyfo a omo etuo anyasem keto a omo sensuo sensase ya eno amakɔye ohaw ewombotem ho pa na omo kyera nkofo mfu a omaye nyina no galamseyfo ye didi akomu a bonom asɛe no adwumadi ekɔso ewo esu a ofre no nukura ya eno ewo asuom kwa bibrem mensene mu na omo kyera esu de omo de omo mfidi akosim asɛnsuo ni nyina ya omanfo enya nsuo kura China fo nsia na Ghana fo mienu na wonom kyere wonom honom a womu ede won ekɔ na emra enwadi na omasa de atodwa se excavators yi omufa makomako enum na nioma hodo bi eka ho ni nyina no omasesa ya omude ekɔ akosi baabie na enhwemu akoso